Asamaba Asembay yenia ye President John Dramani Mahama eba bonten de letter tintintin ebe to man tintin so efa ya difo ya prophetifo a o maheta oman mu ebe ka kiro mu se so obi enya diye bi efa aman panifo no a o mu family ban mu so ye odifo na anya nyikira fabra ban mu ne ehwehwem fabla ne fa lab ne ehwese flerade a ana wa no abotirim eka na we nam so ma yenia ya papa Elvis free ankra aba bonten o se enkomsha ne de bebra ba omu de bebre aba begu omu na so it's more than 200 but wa hu se bebre na anyansa bia anim edienti na okasa obi bae a o se wa hu se ye ne president ni kotodwomabu obi so bae a o se wa hu se ye president ne siatu obi so bae a o se wa hu se ye ne president John Dramani Mahama okuta aso edo NPP foafuo hu na de se twa ne nsunumu a Chese, wadwene ho a wonte ase ye obi bae a o se ye ne president John Dramani Mahama ekukuru bawomia de nasi akunwa kase bi mu de papa ehu ne ho fa enti wono de wo hu se enkomhye no bebre emfa kwam na we na Mrs amama fe ye ne papa dampare ye ne dampare ba bonte be ka se emu obi amehye nkom wo ye prophet no anya di ye a maninka tirim utumi ma emfa fear and panic ento Ghana so enti sebe ya so omdi sa hyehyeye na biba se yewura teteyowunu fa sa hyehyeye ni bra na ya president John Dramani Mahama yi sa hyehyeye ni bibra se de be ya omfa fear and panic emeto Ghana so Mrs of the living ye makramo